Forward, forward. Okay, that's it. Good, good. This one's good. I should have said 4 tries. So what job were you talking about? Working with me. Actually, I don't plan to go home. I want to start my own company. My own publishing and literature platform. I'll keep working on my novels and discover more young talents like me. But, like you said, it doesn't pay well and is very challenging. Very unappealing. Leave it to bed. Let's go. Again.
Amen and amen. When you come in Sompa, say what you know that's Sompa TV, the Sompa Radio. Every money, every no adu. Mr. Comfort already have come in shout. Amen. Say what you have for call to my heaven. Flow me no be so flow be say. Nyami di fo nyami akwa na du. Everybody asuma say there on fan kwaji asem emre ye. Ye be ko no ho na amana kwa bishop ye mo akwa ba. Also from Joseph Aburu atiefo ne ahwefo 80 o. Ma memfa saa kwanya nso na menche Sompa TV. Ne Sompa radio ahwefo nyina. Ene mo a mo ne ye som so ewo Facebook. Aye Sompa Facebook no so. Yehowa Nyankopon hyira mo. Mo so mo Cedar Facebook live no so nyina Nyankopon enhyira mo. Na mo se mo mbebere maba ma me Eunice mo nyina maba. Aha Nyankopon hyira mo and mo Juliet mo nyina Nyankopon onhyira mo. Amen. Ena nwumre yaba Sompa dwumadie a ya to den se Cedar awaso a. Na ye Nyankopon manti ena rade asoma me se me ne ma emekasa. Ti bebe bia wo hwe mi furu bia du sa bre ya ka wo betimi aka fa phone na ka fra unua fra wadanfo bi fra obabi se nyame akoa na nyame de na asama soma no na one ne ma che wi a we gina so ne ma bompa ye no waba my god di enti ya maba fidie so nya ya mibisa wo se enti wa wo hwe mi a wo tie me unim de wo wanim kina okay unim de ebe se 2025 ye wie ye ni nipa bebre pi na hye afi we ase that's right also yem ade ba kwa me ba fidie so a me ka kire nyame ma ne se bronsam ayi owuo ni esan ni amane atutu nipa no we ye fri nipa tim ana bronsam de sika ahonya ajapade ahye nipa tim enti nipa nwune kwan obefa so obenyina che na botaye Nyankopon de ne ba asase se brana be somme na di me mra ne mahede no so na se me pie manum onyam anase se wuwu a wanya nkwaje e de ama okra na wanya tena bia papa bi atena enti nipa wrefi bronsam de ahonya sika na wura nipa adwenem ena mi bi so se bra wo bre nyina ni sika wo pe nyina se owu na se sika na wo pe nyina be ye ho ade a Solomon nya na ho nyina duru baabi no dia na Solomon kai o se ahuhu dia ben ahuhudie dia no kai ahuhudie mu ahuhudie vanity dia no kai enti me ba fidie isu a me ma wani aba ho so na mabisa wo se enti 2025 enti edu December 31st na ye kan ati asefo na obeka hu bia na o ma beka hu bi ukru beka hu bi my god o yire beka hu bi my god wabuafo beka hu bi yes wadwuma no beti magina every say nipa bebe na etoto that's right e wa kwan no so sabre bro sama fa bufuo soronko ena o se nyame ma na kamia ye se nyame ye kom nyame mfi enti
me ba fidie so me bi so se nyankopon no ye adwuma tete bremu no osofo nyame agye ya no mo eduru baabi nyankopon na kasa ye den odi oja fedum esi ya Israel for nanim sane be ya adebone aboabone ohaw bi nto won na won chi no so no odi munukum dum ekata won so sane be ya won atamfo ehu won osoma soma abofo e ma abofo sane ewura bi fie ehie bini bidi nkomo osoma obofo ko nipa ye fane se Abraham ene ne yir Sarah fie Bible say obofo ko colonials efie ene ne ko kasai Acts chapter 10 ya hwennyema nyankopon ye sol David num eduru baabi atamfo don atwa wo ho ahia no nyankopon na nkasa teme toto kunkum abo edi kum eye David won atamfo na ye bisa se enti ye breiso nioma yakoso nyame ma eni won de ben won kwana ne men nyame ma eni won breso aba obi hwame obi tie me mmerempo onya no wadidi onya mmerempo na ode ahunema from Monday up to Friday obo ho the whole week kura ne mampo a wahu won no wa ho no osofo ohun won ni obakwa adwuma ne ma no sore obaba fia ne ma nada obi hwame obi tie me enti breya wo bre nyina nyame entimi ama ho pan na owu a mfaso ben na obenya enti ma ba fidie so na wotwe bia won semfo a me faba na wotwe nsemfo a me ne nyame ma ka ho asem eye suban karata that's right ene suba bia wura nyame mamu a suba ya ancestor obodin se ogidini nyame ba kristoni nyame ba no ene eno na ekoso ewo nyankopon mam yes obi hwame oye Islam ni oye asoni mpre num dakro da okoma salachi kofre enti abrabo na obo no de tu Koran no ho a sana Koran no kana na obi hwame oye makuoni obi hweme oye osofo asole panyin otonyum obotwene oye officer wasafo owomu abrabo na wobo no o de to tresem na ya Bible no ho a sana Bible no kana na suban ya udanedi ene suban ya danedi ewo abusuam correct busia suban ya danedi wa warem correct suban ya danedi ewo asore dam suba ya dana edi wo ba bibia ye di dwa tonton nuama suba ya dana di asofo sure awo asofukuo mo enti ye bisa se suba no ene nyankopon asem no ene kwa no efi se enura ene anano me no ka se Bible se nuama ni bi o se nuama nsia we otan na nuama so we ye ne kra echiwade eye Proverbs chapter 6 verse 16 ene suban ben na nipa ye friend se Coronius osofo oda na die okay anya me bofo timi ebre eba ne fie osofo kan 10 from Acts chapter 10 from verse 1 to 4 na wa ho hwa me awutie mi tie subaya yesi ogidi ni bi onyame babi Kristo ni bi one na busua da na dia onyame te soro wa ma na bofo abofo asane se kofio yentie na oberima bi wo Cedar ne din de Cornelio oya asrafo ku ofre no Italia de no mu wo ha so panim oye odiferini ose number 1 oya obi ofele ade na osuro onyankopon number 2 osuro onyankopon one ne fiefo nyina na oye mobro ho ade bebre ema nkrofo no ema nipa bebre na obo onyankopon pa yeda ebeya awia no miensa onura ni so ade pefe nyankopon bofo ba ne nchen nyankopon bofo asane fre soro aba ne nchen bese no se Cornelius na ohwenudin na osroye na wose ye den ewura na wose no se ompaibo ene omobro ho ade afro soro usuba papa na woda na die wasase so sa suba papa na ye den afro soro
abahen abɛyɛ nkaeɛ dum ɛwɔ nyankopɔn anim ɔnsɛm awurade nyankopɔn enti ɔsɔfo aban bishop nneɛma bɛn na Cornelius no ɔyɛ bɔ baako de suba bɛn na ɔda na di adeɛ baako a Cornelius ɛyɛ a mɛtumi aka nsɛ no ɔyɛ mpaebɔfo saa ka baako ka bishop afei nso na ohu nipa mɔbɔ nti na adeɛ kura na ɔboa nipa yɛ mɔboro ho adeɛ ɔsɔfo yi ma bishop no ama ne fiefoɔ nyinaa nso atima suro nyankopɔn hallelujah amen ɛna nyame suro efiri nyame asafo mu efiri abusuam ɛnɛ wohwɛ nneɛma a ɛkɔ so a kyɛ sɛ nyame suro ne wiase dabio ɛnora meka youth ho asɛm ɛna wohwɛ yɛ youth yɛ generation yɛ youth na asɛ ɔnsuro nyame biom enti na ɔwuwu ntɛm wo a wohwɛ me enti hyɛbrɛ ɔde ba asase no so sɛ bra na bɛwu ntɛm bra na ka bi mbɛbɔ bra na wonni nkwa na no men ɛnora yɛ kasa fa ɛyɛ youth no ɛna mekasa makasa suban a awarefoɔ ɛda na die ɛna yɛhwɛ space no so na yɛhwɛ social media so a ɛna ɔhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ aware sɛm mu aware ɛkɔ court aware ɛkɔ ahemfie aware a ɛba even TV Sompa TV sumpo ɛsoɔ ne TV sahodo aka na ɔhwɛ deɛ nipa bi yɛ ne kunu deɛ nipa bi yɛ ne yira saa na nyankopɔn asɛm kana na yɛhwɛ Ephesians chapter 5 verse 22 to 24 Ephesians chapter 5 tinum chichemaduenu mienu ayele no mombla mo ho asema mo amukunu no mombra mo ho ase ema mo ara mukunu no sa mo ye mawurade senia mo ye mawurade efrise okunu na ye yiriti se Kristo nso ya asafo ti no se Kristo no so ya asafo no ti no asafo a eye nipadua na gye nkwa na se de asafo ne ble ne ho asema Kristo no saa nso na yire no mo enye ma won kunu no ade nyinaa mu sa o kan Genesis chapter 2 verse 18 no onyankopon na na bo awade o enti ade bia nyankopon bo bia na ni ku ho enti aware bia wo hwe me awaware wawurade mu wakofo obi di hia aware no a onyankopon na kasansa no nyuma ne mba ono awurade na nkasa bɔ no sɛ ne nsɛsoɔ ne suban soɔ suban bi a woda na di wa aware no mu woda na di edi tia wo partner no hone sɛ obebu ho akonta nakwasɛm nipa bebre nim sɛ aware ni nti obetimi ewu ntem aware ni nti nyame honhom ne nyame babo betimi afire ne nkyɛn aware na suban a oda na di nti obɔ mpa ya onyankopɔn ntie ɛya bebre ni saa dwene no ye generation ya bɔ mpa ya pa asafo ye generation ni so ni generation nyame ahoɔden efiri nyame asafo ya hwɛ tete asɔre no enti na ye generation no youth no mpɛsɛ ɔkɔ asɔle biom no asɔle no nyinaa yɛ honam enti ɔyɛ makuoni ɔyɛ ɔsomfoɔ baa suban yɛ ɔda na di kyerɛ ne kunu no even efie hɔ passenger house no adwuma no mu no ɛnyɛ obi akɔ no po sɛ ɔbɛkɔ asɔre ɛna obi hwɛ me obi tie me owade wo kunu na me wɔ ma me de kan wɔ ma no so na ka ɔbrɛ ho ase sika kakra ba wo nsɛm no ɛna hwɛ sɛ ne odi wo kunu yɛ dan ɛfa so ɛna wo housemate ɛna yɛ o house help ɛna yɛ aduane ma wo kunu taade nyinaa o house help na esie it shouldn't be so asofo nneɛma bebree kɔ so a ama kristosom mese kristosom no first na nyame tumi ebuo ewo mete kane no na okɔ interview ye wa asafo ahodo mo adi kan no se wo wie sa schools no bi kro o ko interview automatically wa say pass mission schools every say discipline character yesua firi ho ene character ni nyina na nenso no sna asuatra bible ne say abofra kra ya bone a ti aso de ben ye fantia no ene ye de abase o ma a teacher ni nyadan emu akora ena yakofa buroni krom mmara ena ye youth ni nyina seye ena ade omodi nyini
ɛna ɔmo de aware nti kwa ware no no your friend say to market ade so ono kɔfa no wiore ne bɛtena afemfe mienu a afɛ na suba pa no praise the Lord ɔsɔfo na saa de no so asuba Bible say ɔba brɛ ho ase ma wo akasa wukunu sɛnea yɛyɛ ma Awurade no wobɛhu Kristo ni ba ɛma yɛ sumo yɛsuma ma Awurade ohu bishop yɛsumo bishop me ma Cedar papa anso na ɔde ne nsa ewura ni kunu hwem wɔ fie hallelujah Bible says saa suban a ɛnɛ ɛkɔ so ɛma wobɔ mpaya nyame ntie nyame nsoma ne nwosra mafie hɔ nyame nsoma na abɔfoɔ mafie hɔ empire suban no woda na di saa na wan kasa bota ntia nyame de wo baaye ne die ntia nyame de wura aware enema bebro awadefo bebre akɔ dwundwon kuo bi a ɛyɛ ku a kyese ye nkyerɛ Kristo adwene ye nkyerɛ nyame adwene enya nyame yo ɛna ɔmokɔ hyia fashion Sompa yedie sika oba wadefo saa kuo no twe ho firi mu amen enya saa na woteɛ ama on pai bo ɛyɛ dan esi ɛna me ba sɛ suban ya nyankopɔn sɛ subabɔne no ɛyɔ no nyankopɔn ne gye bɛn na chiwade ɔso ɔtan hallelujah amen praise him the Lord hallelujah enti yentie tete no yemie Bible no yenkan Jeremiah chapter 6 Jeremiah yenko Jeremiah chapter 6 verse 16 no yentie de twerɛsɛm no ka fa tete no Jeremiah mati ensia aso for be call in temp kakra ma me sɛ Awurade sie nie Jeremiah 6 verse 16 sɛ Awurade sie nie monko gina akwan so ɔse monko gina akwan no so na monhwɛ na mummusa tete atempo na mummisa tete atempo no yo kwan pa wo no bebe bi okwan pa no wo no momfa so na munya home ma mo kra na munya ahome ma mo kra na so wase yemfa ɔse yemfa enti tete no die enti ma tetefo ɔse yɛse yemfa o ɛna obi hwɛ mo so ogya ne kro den ɔse ne kro ni sika ɔse se ne kro kranti me anso wo hyɛ bɔ even abusua ware kro o papa no mu bisa wo mprensa se yenye ɔse yenye enti yenye awaduguo no kura to hɔ sɛ saa suba na woda na di na esi wo ne onyankopɔn ntam kwan wo be frɛ nyame no nyame ntie o ne yɛhwɛ 1 Peter 3 no kai from verse 1 sa up to 6 na yamra ni nti yɛnka verse 1 na yɛmfa verse 5 and 6 ni wie na tie ɔse saa na mo ɛyerenom mommrɛ mo ho ase there be 1 Peter chapter 3 verse 1 now the verse 5 and 6 na wie verse 1 na make ɔse saa na mo ɛyerenom mommrɛ mo ho ase ma mo mo kununum na sɛ ebinom anti asɛm no nso sɛ obinom so anti asɛm na wafa yerenom abla ba asɛm eni wɔn entity o so obi kura nkɔ asɔ de dem ankotie nkyerɛkyerɛ wantie nkyerɛkyerɛ wɔ Sompa TV so ne nyame asɛm amede brɛ no ɔba warefo adwuma mu hɔ brono no so efie no hɔ abrabo a woda na die no obi kura ɔnkɔ asɔ de no wafa wabrabo so asesa saa na Bible no ka ɔsɔ foto aso verse 5 na saa na tete ma ɔse saa na tete ma kronkron no a wɔde wɔn ho to Nyankopɔn so ɔde wɔn ho to de bɛn ɛne nipa de wɔn ho to ahonyadeɛ so sika so enti ama ebuo ni die efiri awareɛ mu na saa na tete ma konkro ɔde wɔn ho to Nyankopɔn so hyehyɛ wɔn ho na ɔbrɛ wɔn ho ase ma wɔn akunu nom sɛdeɛ Sarah eti Abraham frɛ no owura no ɔno na sɛ moyɛ papa na musuro ahodie bi ɛno na sɛ moyɛ papa na moyɛ dan na musuro ahodie biara moyɛ ne mo bɛyɛ nyame ma on sɛ me refer wo ɛde wo kɔ ɛyɛ Acts chapter 10 say dia na ɔse Coronius ɔne ne yire ne manyina ɔmo suru awurade enti subatan no efiri hɔ yes ene wa wo hwɛ me a wo tie me mo a wo Facebook no so ɛyɛ space no Francisca o mensa mo nyina mo gyina so
Frederick so boache mo gyina so me mama kwaba momfa nyankopon asem na nya dan enante na momfa nya atwuma eno na ma ye bompa ya nyame nya dan entie ene suban nti no ene me ka se ka meka oye ne okun na bom aso ye mmere no ene ntimi amoye enti ene wo a wo hweme ene me mama yes emma mo hweme amutie me nyankopon asoma me se me nka nkyere mo se die na tete ma ne yoye ene wo se o ma na wawo oni nyina o mo se yo anso kwan a ode wo kunu ode ti aware na ase no e pam nyame honhom afifi ho e pam nyame wosra afifi ho enti e ma ofra awrade kora awrade nye wo so enye bibibia na yesika e ma no dodo no so mu kunu no wo sika de a efie na de na se sika no ni ho de a na efie na yedan asesa as a light of a sifio enim ni nyina na se sika ofie o de a o nanim na aye fefa Sompa TV na me nshira ba be o hwe difri fidie so ye ba me de nyame mu ahinta sem na ebere wo ye wonuema bi wo ho a se wa ani so a wo be frɛ urade nye wo so onyankopon no botanti odukọ aware no mu ne de oka fa oho no o ma ne mmemu da nyame na hye ye gyanom boso de omukọ sha asade so no jojo anso anwinwi ne subatan tanti no de na nyame yoye nyankopon sesa na adwene so mfa mo kodi ene wo a wo hweme obi ba asase so odini kunu achi saa ne kotena kwayem na bibibie ni ho ekodo atodwe kakra bi ko wasa bi ko sawi bi kokoko ya metwa wonim krono a wo hweme e ma mo ko ye efuo mfinhia bebre osofo enna otimebesi kumasidan edumdan kaneshi ene ya friends enkura akeka Cape Coast no mo dane bantuma no mo Central Market ahoduo ane maame no oni sort body to aso miensa no obre no ho asema ni kunu enti ema ye generation ni ma yakoso no enye aso yenyina so te asore dem yenyina ti ya mefie o aso fa wira ho ne so munyina ti ya mefie ti asore dem bishop omo voice de boduku kama aso fo amanya me hohom ti mensane enti ene ahwefo ne atie we ene de nyame asem na ba ye no eba ma emma de tetefo ma no yo ya yenhwe ma omo no nyame nante anyame sesa won sorry me pesa obo mienu miensa na yenhwe de nyame ye ma sa ma no Sarah na ko yo boni Bible so bre no ho asem ahwan ni kunu Abraham yenhwe de onyankopon sesa ye friends Sarah de ben abrabo na omote hefa ekuru ye friends e wo Mesopotamia na nase terra na omosombosom anso nyame hwe oni ni kuru suban no nyame yiwo ya hwe de nyame ye Sarah nyame abofo timi ko Sarah fi na Sarah ya aduane ama abofo no momodi na omo ne Sarah kasa se na esia ye beba no wanyaba ya hwe eba nyankopon na mabofo so de ma Sarah Isaac na ya hwe Isaac asefo enne na asefo na ya anya Israel busuaku odum bon emma omo no nyankopon nante ye hwe Hana na oyoboni one ni kurakura na eti anso akoma Hana edetena ye ne mpai bona sene obre no wase emra odifo no kuraka kire ne se Sarah wa bronsa no ka na ma no bi obaka sa wonya sofo ene pa na mahu se sa wonya difo sa wo se shalo da tuade da wudie onimie ni anso ba no se me wura ya hwa tetefo abuo wow senya brobi na mabo strong man so pe nyame nhira o senya brobi na mayeden mabro ne makoma mo awure ho na mi hwie gu awurade so o se ene enya sama ya hwe eba Sarah soso nyae Hana nyae no Hana soso one ba ne be the first ben prophet enya prophet keke judge obaya temufu a nyame fa no so buni be ye friends is the bushop ni na yes ye bobo a
adaje ebe Elizabeth no you boni as one complaining say na se bi na ye no na se bi na ye befuo ya dan ayi na wo de one complaining nyame bofo e ka kire ono ani nua ba mbere se wabusuani Elizabeth aye friend oboni no wanyinse wo ne bere wa brem enti no o ya bere wanyina no suban ye oda na di waware ase ebuo ni ahomprase suba papa nyakobo hwe na numonyam so nyame anhyehyɛ hwe na numonya kekew ono na ode Yohane suboni bae ono na obedi han no ho adanse ono na obo ye nrade Yesu Kristo asu bonsem awrade nyakobo yesi ya bobo mano bia ke be ko na omi ho na ya ba ye friends na asen mu mienu mo root hwenu ma tutu wo ene bibi kakra oba samaja ware ahokyere kakra bufu abafi ho wo so de amoso moti nyame fie ene ma mo tie me ene nyame asem na ene de ye mo na me ba ma kwasi adanso ye mema eye Father's Day omo fa ni die ma papafo na papafo na bre ozo fu nyame shira ye wie se pe ye wo se ye jamre na ye di bompa ye enti nyame shira hwefo na etiefo we die ema bi a wo hwem no fa brabo na meka no fa toto twere sem no na fa wa brabo to ho se de o ye no ene bible no na sa na nyame shira na onye okese wo Yesu de mo amen enem pa bono de ma no pa na be confession de kese man na be confession de kese ede na ka me de man me ma no na eba asumre na ma ye kwan ye friends the nation lumba da roma o wa mre na ama ye kwan ena wa wo hwe me ka se Awurade Yesu ena me da wase se matie wasem na ena mani aba me ho so Awurade boa me se me ye bema ana se oba me ye nyame bai Awurade boa me na me ntimi fa wasem enante wo Yesu demo me so me ye oba warefo asem ya abai asama aben midimu fo Awurade humemobɔ shameden Awurade timi no wonante na de waka fa me hono etimi abem wo Yesu de ye wana na bompa wunya mechaje fo enede wasa midimu fo Awurade kasa Awurade humemobɔ Awurade nsem abayen in the name of Jesus. And I mention Nyame Asamra se me ka say your generation bronsam ewia yen. No oyi Nyame asem free yetim and no this sika ewura yetim. Ye bompa say Nyame hya ye den. Mene Nyame mase Nyame ma wie kodro honhom ka say Awurade Yesu boa me na hya me den ma me wie kodro honhom wo Yesu dem wo Yesu bia wa no na bompa
in the mighty name of Yabon paye ede yakoma so ade ne bronsam nioma oyetia ne ma nioma hayen ede be awrade nim enti wa wo hwem medical ka kire wo se onyankopo asoma me wo haw ninti na me ba ma nyame manyina enye doctor asem enti wo mmere na edume memene da anopa 6 ekosi 6:30 saa so na Sunday 6:30 to 7 o'clock. I fa wa fidie no to Sompa. O haw na wo na mu no. Obon se sa o haw no bebre nyame afa me a me ne woti ho nyame akoyi a wo hwe me so. I gusu a wo ye. Efie de bia ye di adanse wo. Asori dem. Efie de bia. Nyankopon be ma wa danse. Enti medical culture se be bi o hwe me firi bia. Se wo de asem a me de bro ye adwuma. Ye be fra wrade wa fidie so obeje wo so. Se o cancer no obeye firi ho. Liver problem no obeye firi ho. Oboni no obecha wonta. Akwantu sem no ode be ma wo. Apama e wa busua no mo ma be fio papa fio ye so firi fie ho a. Wo no obeye nipa edika o ma na be nipa edika o be firi mo. O seye na ya to ama wo no. Ensanom ni boni ide gumba no so no Awurade be yi won firi. Amen. Ye ba fidie so amema wo fa nsuo esiso. Enti sa bre fa nsuo so de enti ameka yare aba obi so obi ayare be 10 years 15 years osofo ehin na won koi. Medical doctor ben check up ben nro ben etoda ye kra ni nro efri Europe ena bre no no so odon kra na o haw no ye kese obi hwe me obi ti mo nti me na mesi nsuo ya me ye chance boso ma amanfo ofre edidi ho adanse akese pa fa bi se so o documents bi afesi so obabi bronsam pese o gene fro wonsem fa ni photo to so baby bi oba no wo bia wanim ye gu ase e wo ma bi ho fa photo no to afidie nim se Awurade mpaye na ye bono asem no mutumi enwura emfa me ba no also for mo ba space no so aye ni omo eye den ekwa bobo bi din na ye nkone mbom mpaye to so na mo so empire na ye bono mo Facebook no so ye ka na mo tapo amen eye adwuma amen eye adwuma Georgina ewo so Benjamin asade ejina so den asafo nipa bebre jina so mami ni senso wo so Patricia Sakoto enso wo so ena Georgina Ayambere enso wo so Benjamin senior papa aka no nyame enhira mu nyina ena mu nyina so ye bompaye empire dika ye bo na wotwe bia ne bosum bia wonuama bone a onyankopon hyehye obo da ye bi wo so pe na onuama nyina asai obi hwe me otieme on hye no nso wo hye ase se ebia wo ye project bi wo hye ase se wo ye bibibi wo hye ase se wo ye ade na na kwanya bi bebia ma ope wo hye ase so da ye basabasa pe na ade na ye den asai ene ye bompaye asai Bible say yensi bronsam kwan na obedwane kasa Awurade Yesu ene anopai ene wiei anadui ahomachi sesia ade biara efra Awurade ediminya yemfa mani hu edimedwumanya mawari nya ya bone akwentu sem me Kristo som papa me pese me ye abusua me free mo ma me fie ni me papa fi ho edi ni pechi ade bi edi mechi edi mi machi ma wade echi na dwei enedei say break out right now break out open your mouth and
Jesus Christ. Obi a wo hwame a wo tie me. Yes. Da ye boni bi a waso no na wo twi mu. Ade boni bi a eba wo so. Eba wo ba so. Eba wo adwuma so. Me gyina nyame asem so me twam wo Yesu de mo. Amen. Me sign wo ekoba bi afure. Amen. Apam bi ene wo di esie. Nipa bi a we bie na no aka no me nsem ago so. Ene me gyina fidi kase Yesu twa no me no mo. Me kai Proverbs chapter 26 verse 2. O se send up to pray to na sufre kete chire no. Sa papa na nua bi a eni nyina so no nya adwuma. Obi bia obi dome wo. Obi bru nua wo wachi. Edin so so bone bre wo. Me gyina nyame asem so twam wo Yesu de. Amen. Ade bone bi a eto wo. Ene me sign. Amen. Shout to say I break out. I break out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. More space na so no my dama type amen. Go on Facebook no type amen. Type amen. E be adwuma amen. Also for yamre nti ma ye to aso. Empire twa to ayebo. O bompire afa wakoma so ade. Amen. Obi hwe me obi tie me. Medical doctor gynecology kire say uni problem bi answer say wo ba. Enti no obi bia ye normal say wo na chese bibi na esi kwan esi awo no kwan awo dance ye pempem nipa bebre na atumi bedin bebre di boni na ba me na ase obi hwem obi tie me enu bebre abeka me na ase na mawo nyame betima ya ama oboso me ya enti wo de ya awo a o sere awrade say awrade fa ba tum ye bebi obi odon sa tu ye furu say awrade fa ba tum yem ye bompa no wi a o space no so what type amen wo de ye adwumasem wo de ye akwantusem o hwe me yade bi na haw yade bi abetra wo so yade na tetew ye say wo wuntini mu e wo dompem e wo mbogem nyame betime yi afiro wo de ye suku nsem ye mofre ya mo twere BEC yi nyina e bi a wo hwe ya oba twere ye se fie ho obi ntimi nya den ebe medical doctor o pese oba no ye medical doctor o ye engineer fa kura no kwawrad e ye ompa abo no wa o hwem obabi o se bo ni din ka se awrade Yesu o se ye mfa ye how o se ye mfa ye how ni amane emra won chen free say o jure ye ho me how ni mama ni awrade jeme awrade ye mama ye wa no na bon pa Yesu Kristo Obi a o hwe me a o tie me a o peba Jesus me hwe wo Yesu demo je wo ba amen Erade ncha wo ba ne bi amen Erade ncha wo ahenasa amen Erade ncha wo ntafo amen Erade ncha wo ba amen Erade fa ba nto yem amen obi a o hwe me a o tie me a o yade Erade fa ne sankan amen yade ne ntonyira amen owo yade ntonyira amen ka yade ntonyira amen sam yade ntonyira amen obi a o hwe me a o tie me se owo oman foforo so different continent say yan kratasem say ye djumasem say ya waresem say ye sikasem wo Yesu demo say ye kotonsem abaya mane wa wo hweme e wo Ghana wo hweme wo ba bi wo hweme ade bi ye djumasem kratasem me bompa say Awurade fa ne sankan amen Awurade nyamaw amen Awurade nkamaw amen Awurade famaw amen ji wo Yesu demo amen ji wo Yesu demo amen de so say amen amen ya bompa ye twato ene wo ba beda ade kiam nsem doso
obi be da de be chine esi bibi esi Yes. me pese wo de wo ma wabusua fie wo hye Awurade nsa wadwuma no ho o company no o factory ho fa hye Awurade nsa say Yesu moja o peti Yesu moja gu ho your friends are prophetically we your prophetic action in some a wo kan gu wadwuma so fie ho no eye adwuma ka say Awurade Yesu wo say ye beda ye na be ye de me fie ho me ma adwuma hye Awurade nsa Dia wado na bompa Yesu Jesus Christ. Erade o say ye din suro anadwo bombo. Yes Lord. Ena me de omane ahwefo nyina hye wonsa. Amen. Me de fie o hye Awurade nsa. Amen. Me de adwuma no hye Awurade nsa. Amen. Awurade abasa enye kese wo fie ho. Amen. Wo dan mo ho. Me bi o hwe mi furu bi. Amen. Wo Yesu dem mo. Amen. Amen. Ya wonsuo ya bompa e. Erade me gira nyame asem so Psalm 107 verse 20. Yes. Erade me suma wasem tumi. Jesus. Semo ure nsuo mu. Yes. Nsuo enane healing water. Amen. Enane miracle water. Amen. Enane the blood of Jesus. Amen. Ade bia o made nsuo be ye biara. Jesus. Erade na nsuo so gi won. Amen. Sa so na me bompa ye the documents bia gu ni TV na ni mana ni radio no ni phone ho. Nyame favor antoso. Amen. Grace antoso. Amen. Yesu demo. Amen. Amen. Sabra ne de ya tam na aye be ya de mra na aye adwuma wo fi ha. Nti ye mra na so na me de 1 hour 10 to 11 to ho. Me frɛ fidie su bia bia nyame asɛm ɛbaaye ana sɛ wo mpa ebo bi opese me na wo bo a o fra won sa be ka me numbers ne ye 3 san so na o hwɛ screen ani ma numbers ne nyina egu first number no esan ye WhatsApp number obetimi asɛn no voice note ana sɛ obetimi WhatsApp mo me ankasa me ye da me get it to you na numbers no 53 no they did kind of 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number tosu mi no 0557 0557 30 90 80 30 90 80 0557 0557 30 90 80 30 90 80 number twato ya 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 ye de wo besi ha nyame ya adom na Yesu ama ochina same time enwumre no nkron kose no ndu ye na wo behia koso afa homa Awurade mesi se on fa homa Awurade afa homa Awurade na nyame obehira odo ba asase so ema botae fa Kristo se okra e waje nkwa nyame nka ho bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. Let them say what them so say hallelujah. They must Cedar for cry. Aya makwa odifo Cedar ni obrebia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebaye ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Cedar bremuni Awurade Nyankopɔn soma me sɛ memra sɛ ni difo na